Nyantakyi administration ɛna ɔsɛ Kurt Okraku administration ɛwɔ soɔ. Wohu Kurt administration yi sɛ ɛwɔ future ɛwɔ bɛboa Ghana football? Ah, sɛ future no ho asɛm na mene mo ka no, mekyerɛ sɛ ɛbɛyɛ deɛ a yɛn start local no, yɛn start no kakra nkakra. Na Kurt nankasa nkasa no, ɔbɛboa Ghana football? Wo sɛ? Kurt Okraku as FA president no, ɔbɛboa Ghana football? Ɔsɛ medical aka na wɔ ha mesi yɛnwu ne nyinaa, yɛnwu ne nyinaa. So wosusu sɛ ɛkɔba sɛ yɛsa akɔtɔ aba biem for next FA president a, ɛmeɛ ntoma Kurt? Dabi, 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 ntoma no koraa wɔlusu petɔɔ, yɛlusu petɔɔ. Sɛ yɛwɔ ɛkwan sɛ yɛne mmaa mpanimfoɔ no ahyia deɛ a, ɛneɛ nka yɛwɔ nsɛm a yɛne wɔn bɛka. Me deɛ, me metumi ne Nana ahyia, me ne Nana Akufo Addo metumi ne ne hyia. Nti sɛ ɛkwan yɛ aba sɛ me ne Nana ahyia a, deɛ mɛka ne sɛ yɛngu gu mpanimfoɔ no nyinaa na yɛmpɛ baabi. Sɛ Kurt deɛ yɛto aba ne maa no, nti no ɔmo a ɔmo esi ahenefoɔ ne etu ahenefoɔ no ɛna wɔn nsie no, wɔn bɛfa sɛdeɛ bi ɔmo yɛkɔ next elections a, sɛdeɛ wɔkan no sɛ Kurt Okraku afeere putɔɔ, nti no ma yɛ yɛn nsa nto aba ma no biem as FA president. Ah, yɛntoma no bio, yɛntoma no bio. Yɛmpɛ nipa foforɔ ne yɛntoma no na mmoa. Na before sɛ yɛbɛto ama nipa foforɔ no, nka ɔman no nte aseɛ sɛ yɛbɛgu Ghana Black Star, wɔn a sɛ abere wɔn players a wɔn bɔ yi, yɛngu no ne yɛmfa local players na ɛnta tentene ne wɔn ntene wɔn a nkɔ n'anim. By 2 years, 3 years no, wobɛhu sɛ nkwadaa no de ahoɔden foforɔ ɛbɛbɔ ama ɔman no, ade anuonyam abrɛ ɔman no. Wei nso yɛ challenge ɛde ma local players. Ɔman no difoɔ ɛ campaign sɛ ne na ɛbrɛ do so sɛ ɛyɛ Ghana football mpanimfoɔ no, ɔmo mo ne ɛkɔ local players no. Woyɛ local player a, ɔman difoɔ na ɛ campaign ma mo no, mo nso mo nya opportunity a mo improve sɛ ampa mo nso bɛtumi ayɛ. Ɛgya, yɛda ase.